enya asem ketwa na madika ka kyerɛ sɛ asem no ankasa no ye de to aprono so yebekusa sɛ de beya ebedodo kama ye manage o ehye na ya abutanchia yebedodo no ama na ye kama dwumadie wo yemu obi fo ne yemu obi bem ni nyina ne sɛ yebenya nkonimdie abutire na obi anso akoma enso de ato ne yam wokɔ MC a so a adano abrante o sidi ne sɛ unity no wo bodin bi Kofi Asante Kwabra Asante mom Kwabra Asante unity one chinedu iwe Nigeria ni abrante no omona ehwe ho omadawro mana social media applications ni nyinada yene nam so ankasa kofro bufu mpa bema suketu am yi pebre na asa ya abogifo suo netifo suo funtumpa akatachie serebia bonchena na atwetwe kodi ewu ya twa miansa ne yakosa me na meti adwam nam de so mpa asempenipa eko boshe asa so wo kriki o se nantwie onwu ya yenwro ne mpaboa da bia da na sala kesi said ye nantwie mpaboa wuro wukurumu no enya asem ketua kora ye ko akoye nim ten omra samo bibia boko de yo Ebeneza de nyamede ya bedruni achese yala ya kekamwa ena jane nyankopon de ya bedru ha aka cho se ya bebia wo ko bia wonamwa nipa ene omubo nsa ho ne ye fombi omo so fom ye na bede no hu se nipa ne bo nsa ho sebe we nipa nti de bia no se nyankopon hwe so ma ne bo sa me ne se wotim be chance na o kasa de ya na aseda e wo nyame nti so fa bibia kama na kwa so freme aye na anwa so oteni nyina se anwa nsema ne kafa no no namjo okra ne ko wia ade wo krom ne ade gu no so nti okoten kwa nche no ema bi nsu kodwa kro bi sudwa no mudi nkomoko okra pia no semame pacho mufri crazy no mseyan ose na oba no mo kase ose de na waye no en no mo ka no sha ko de sha nwura mo koye enti oba kwaku no ye nyame ya doma obi a next week de obetimi aba ba kan ho ti makacha so ni pani be kon na wompom me na mte ya no ya no ma bi kososo na ena mte ya yenua no makoma Akuma TV ni Akuma FM na mo ye Father's Day ho yi bi okay ya chese ni pa bi atu mo so se ya no mo do mutu ho so se o mo celebrate ema na sata o mo ye ni se ya mo ji baabi na chese nwia no be no nwuane competition ni ade bi ya krante nkwan ni hu apeprensa no mo dia celebrate amama no ya na na me rehoi say edruye de so say de na ba Father's Day okay asema mo kan say ye na de no mo be no ye be ya anwa mo competition am say mema ye de edruye so anwa mo ya me raho ya de pese ka cho mo nya say yan ka say ye true tower Father's Day no o mo nyai e ma ne nko amfa say do mo pe ya na nye na Father's Day edwa ma na wo kwa nkasa otu ko Father's Day kwa da gusa say da ni kwa da mema hu hi ho ya de aye no de ya treta ro mo mfa o je wiase no ma ye kama bia ma nya nkom nko ade ya no mo dia nye se ko mu nya na se mo hwe ma ye nyina nso kwa mo be che mo ni je bia wo o mo takiri ba chen ya de o oba takiba mema hu hi so oba hita yeah jai banya be ma no ho to no da ye no me ma mo hwe ho ya mo hwe ho kwa meka cho so oba ye na anwe so obeku afiri wiase a bia ntimi patano tepi ende say easy kra wi a wo nu ne ho baton kama da se tepi e ma de so mo ne de ba ye ye ne kokura mu kwa ye ne ade ebu a ye say ya ho oden ne se be ye mo so ne so chen wo mo kwa ya na won tante se mema de o madwene so chema o ta ati bi o ma wo beble enti ma ne mema ho na very secretive
So wa adwe so de so timi de nyoma gum ana tie ma ne memma pa ho na ye very secretive am I a secret papa ye secretive pa che memma na ya adwe so ya adwe susu firi oh ja no na mo se memma nye mo so de bia mo kompa ba ma mo pa wale mo ma na animu ayema ye nye na mba pe de ye wani mo nyame se da bo wo mu kwagu ma wo mu atacha na ye de bo ma na nyakopo huhusu huhusu ye de ote ano de abo na ke jam na o se mo se memma nye de bia mo se memma nye ya ti ase edu Xmas na ye che emo amakrafo a ye misamu no mi o na mi kunu ti ase ankenye ni mo so mo se ye nye yaw ekrafo mo no so ya na memma no makora da bi o se memma ba adentia da bi yaw no mabu ebo mama nye wa dwuma de bu aye ma de a okay nti wo ka se wo ka afra ye dwuma de bia na ye ka bom ye wo ka sa bu okra ma ka sa okay do timi so ka sa bia se na de nti de wo ye wo yo ba ya no kwasa wo se first na duabo na ma na ebo no kwasa ase de system na do so nti ne je ministers nya do mo agim first duabo ne nkurasefo na ye so mbodua na obodua wo ye kurase ni pa so ne kumpa ni obodua ashita baby se kwasa bo no do so edi ya keka kan se ya na se ne enyum kasa bebo a enyum kasa ya nchia etiefo ne yarefo ne unwa frame kwajo space wasa atore nchama to no okay na no se nsuo kesi bi to baby wo no nsuo afa tender edwa yem se abesi na all kasa chem na me drive na maintenance nti ne kwajo baby wo bia no ono aframe no se unwa na nse mo ntemenka no se se tender ne dwasi ne won ma eja tom ama chese ni dem no ma na japade kakra wo ahye kwadwo no ma nyina ahye asem wa ba wo asem ba nti mibuza se kwadwo na no ma ahye na sika bi da dem wo ana o chem se 2 million na da da bi 2 billion opa kambi kwadwo space na kan me so se 2 billion kan do pa so kan na so na de na sika na o se ahye se de o si bo birim no kan do pa so kan kwadwo si 2 billion o si ni nyina ahye kwadwo na kan wo bibi kana na kwadwo ska kasi za wo de abawo o ti o na se kwadwo nya 2 billion na da bo benya na onya sika kasi da wona won fa omo ebosia kwadwo surprise kwadwo eso be bo de no eso be bo de se de so de body so ko we de so be de bo akode everyday on mamba de kwakwe so yire timi ama tutu tokrotu buo mu we dia buo we dia zukura be de fa nko be tutu tokura buo ma ntimi fa zu buo nko we dia tokura bem we dia tokura bem kwadwo space tukwadwo be bia wo bia na utiri nkwa so ote ase na anko eze tende kum ni papa okay nti we de nyame adaroma eno aso kwa lo bi bebewu da animu ha ya dwuma ma wonamo a so mo wo so mo kontokwa pepepepe obeto fom se do si beto fom sa anadwo beto so wo kwa lo bi asemo abo owu anu atutu nani ansa na wo ya no de na ya bone atutu nani ansa na wo nti we asensam no edoso bebe vera obi aye nchia no na mesara ko ba ne ade na manfo nso a omo hwe yen sese omunya botre ya o sese no afi na mahu sese sompa ho TV net do chire papa sa manfo do ye papa ti penifo de no magu akoma nche bia omo so mu ya che ne ade nti ye cheche obi bia ye nko yenim okay ene eye ya wada enwum ekasa odofo ye ma me Esther Smith ni nwum bia wo boy no odofo ewe ya asem obi nimu obi nim jonku ade bechi so obi nim adechiemu nsem o seka obi nim adechiemu nsem pa eduru ba bia ko badwen ne ho ko bahwe ne ho so yie eno na Esther Smith say ewe ya asem obi nim yetie enwum no emra sisia
Okay, Esther Smith, oh yeah, nyum tuni. Na semwa woka nyina ne se. Awiye obi ani ho wonim akina mu asem. Obi ani ho wonim adekye ene daachi mu asem wo. Eno ti na semwa woka nyina ne se awiye asem nti no Kristo ni fa ho efam Nyankopon. Fa ho fam Kristo ne di na hyede ne mmra so na ye papa se de tworo kan wono na daachi ankwa ma bi no watumi akọ soro ahemem enoti enanwum we no mama aboto kakra se yenim se wieye bi wo ho yenim se daachi asetena bi wo ho a ye beko osoro ahemam heaven padia ye kan che ye nwanoma Kristofo se wo monye papa se de be ya enkwa nwoma no ye betwere mu din ensu ewom se yenim se daachi asetena ne awie ye pa bi wo hode a ye kan che ye nwanoma mozramifo se wo mo papa wo mo ye no wo mo ntonkoso na awie ye bi no ya te wo mu din ewo nkwa nwoma nim Mame papa obi nim adekye mu asem mu ade bechi obi nim de baba besi o the next hour obi nim de baba besi eno ti se ye nim akire mu asem ye nim dache de betumi asia ene ma asem wa meka che dasani bia ne se eduru ba bia mu nsusu emfa wiase enne pa bi enhoho me ho say ye baby as yam for hweyama na ye ba na daja na dati ankwa ma bi no ye jawi ase hone ye besa akọ na daja ye susufa on sesi ubo ye me na dachi bi awiye bi ewo ho orofo awiye bi wo ho de a yenka se ewiase na ahonya nyoma enye nanso otwumu tan wo beja ho akọ enu ntino ya susu efa nyoma bi chekere wo ho se yenim se wiye bi wo ho na se Nyankopon no ankasa ahonim no woso no an de bosi kasa bohia ye kan kire obi owo sika se wiye wo ho nko ade a na wonim akiremu asem nimu ade tiemu asem a ya to obu ase na sika ewon tabai ye kan kire ye nwie bi se wa mo ne hododo se de wode ne nsa sene damri famu se de wode ne nsa sum na no na wonnie ni daso bia no na enne empo ebeto sabre obi wo kura aduane bia kura nkana no me ka cho se hye wo hunkura ne na bo wan kasa wo ho so se wieye bi wo ho na nepa bi wo Kristo mu dia wo kina betumi adane wo hyebre se na wan hunu suwa se na nyoma nkoya mawa me ka kire mi nwia bi se enyoma mfa adwuma sema ye bisi basa awo sema akoye ne dadwene wodofo fa akodi ne tubetu kura nso akoye asem foforo na me hye obi nkura ne se wieye wo honko ade a na ye nim wo kire bi mu asem a emere no betumi adane wo kina no pade amawo eno ti ye ma Esther Smith nyino mo awakunkire no abokire wiasema nyina se wieye asem obi nim so obi nim jonku ade beche so de a enemem obi atiase se atwetwe a ye twetwe wo se wunya yafuru enwo ba no wo kina Nyankopon ebetumi adana ni monyama di a kire wo enu ti ma me papa na nwumire masem a me kan kire wo ne se ye nim de besi the next 6 hours ye nim de besi danya me ya adoma wo kina wia premu ato a ya yensusu mfa nyoma bi entu ye ho na kina betumi aye wo mere bia ubetwam wo atiasefo asase so wo wie ya ba ente nyoma bia na wo di bostu ho bi wo we no wo kina bim no na waka wonsa ade agubo orofo se wie ye wo ho de a ya yensusu nkire ye ho yensusu ma ye ho so wo ho nti
enwum ye kiki banwumre pa ma aya asem foforo kora de amame ya peso odede bi ti ase se ebre betumi adania bribia se mre dania bribia dia usika no betumi ase wadwuma no betumi asai se mre dan ho dia de wono atwa application bia na onnia ni da so papa bia no wodofo wo kina betumi aduru a kina nyankopon beda nanim onyam adi enso edi a kire no papa se wieye wo ho na se enim o kire mu asem na ye nim ade kire mu asem de a eduru ba bia yento ye boase na obi nim dwonko a ade ebeche so eye me modofo pa se ya boagi fosu nintin fosu omna samwa wieye o yo enche tifo bi ya refo se enenso ye da enwom kasa se de bia ye no kasa de obeti donti so de obe ne dan ya akoya obewu no pa fa ne ko hye popu botom obako nenso ya na ye kanfo kire ye tifo ne refo se omutia ebeboa ko de wiase ase aye no ya se nya normal we na de becheche ora de baby nti wo de bitu chimo no abone po na da baby se se wi ase kura se ade bi efe na wiye ewo ho na obi ade wonim se ende wo wo yo obi bibia na ye ka cho se nwom ne se obi nim ewiye oba twi nwoma ne mu a o se wotenten nyine ya nshira kwatia tidu mebi wonma ampa ne de wo ho ato na me ya me ka sa asemu a che nipa da sane bia oti wi asese obu wo a na hyase na efe pa ba na wi ye nye obu wo a na hyase na nkoyi anokwasem nso na wi ye no eye from media danadane tidu mebi na sesebe wonya bi na onwa bi ni bi asusu twetwe nipa ya na ye nipa bebre se meme de mawie mabɔ me bra after all me wo me ma asi me fie wo me sika kakra da bank me wo me cash me wo madwuma but ka hu se wie wo na wie no kura no bede ne hu se papa na se ye bone eno ne question ya no bi nim se wadi first na nipa bebre dwene se me sika ne me cash ne sebe no ma bi a me wonti awie ni mawie dabi check wa brabo no ma bi a ma wunya sika check wa brabo wo faase bi ade ne koje ye check wa brabo ukunu bi a ukunu nti enne ho ato ti sa aka san se wo ka kire obi ne se ho tawa to bo ase oni mawie ipa bi sisu jaw ipa bi nya sika chen ya etia na esofu ya na ne ya kana semi apreku my daughter eboni de ka se matefo mfancheme ya de ye na sema ye mfaton de no bi anim se apreku sofu bi anu ana owo man mu a na so ye prema ni chen no eya semu o toka me to no so eya semu apreku my daughter basa na apreku nim se wiye bi o ba bi saa ebe ye se ya ka menyi ni ke bi oto ne bo kwaku ama me raho pa koto ne bo ya semu ano ye twa ne maame ene na minim se bia nyankopon aka ye nwan bi akoma ape ba bia ma na daka ma nenso etwa bebia na maame na setemte obi busa sa apreku man daughter na toka se me to no so woni apreku man daughter timi toka che ya nsa no obi be toka tie Robert ya che no na nipa ko ya don anokwasem no owodi na nsemu ye ba ye musa se mrebi ono ankasa ne interview a no oye o se du mrebi aso takwati so kosere de wo searches seshe water ne bi che se wo sere ene ya bia manam obi a no de ne ho na ne sabe prepare ga kwa to ne sei na obi a no yi cars me to no so hwan na no so ye prema ni cha preku my daughter
obia no so betuma ka che se sebo e sansani ano e kohwini wo ka ne se enye yie e wo kwan bi so enti na nwom ne se awieye wonim wa wieye ya to sa na nwom ne ka o muntie ne atiefo se wonim wa wieye de nka wonam nka wo ye okay obi fa ka se sebo nyutumni a owo di pa okobo show enwa no kwa wa ama enwa kofibi na nkokobo show vandemamu okoye wa ama ye wo celebrate bebre ho no mo a no munim se bibi sa beto wo mo na wieye bi wo a ke bi kwank wo nko but wunim ene me ka kire wo kina wa prepare wa bobo no ma sa na obi bubo ne no ma wo konkran obi bubo no ma wo kya wo tu afiri o man mu akwa brochire wake up obi bubo ne no ma e kwa akohwebi but se wonim se wo ko na wieye bi wo wonim a beto na enya nko ya ti asem ni yepa o konko edwa na wodi usika kwa akohye mu adidwa no se onim se edwa na emo na usika be hye a kan fa nkohye because ya wieye unim na woka ni nyina na woka ni nyina bomampa obi nso kwa meki but say ono so kwa ni ma wieye no nti awie ne timi biti yani ebiti sikani tina meka cho so obi wa hyase ne onyane yie ba wie ne nkoyie obi wa hyase ne mu odin but otrase no ati wiase ase no enne odi yie ye obi won ma ya wo ne ba wiase ne mrante be wani dada but onyini ya 7 prejudice enne ya ne fie ko animu na fe ne wodi de sa na nyankopon eye ne noma ade enyamedi hunta o wiase anipa ye nim ya nanka ye nimpa enka 7 prekede ba hohoa ho ba ye nim ntia sanka ye bre ho ase wan awie ya sema ye kan eni wo wuo unim da ode be wu enso na nipa nyina dwen sai no ewura fi nti obi ye ni nwia de a at the moment wanya no no o sere twetwetwetwe akwa manya no hey bema oba to obo ase na unim awie maame na kasa wato nyompa o osefo wakoma nyina ma Jesus ade ono susu se ne gidie ne se betima boa no no na oni mu wawieye ya papa vice president emisata oko ba bi esi ya ye training meboa tentrum doctor beka cho se tentrum pom tentrin ya pom tentrin ya o eno no so tim anka sebe doctor krango bewu wa wo ko no ho na ono wo che waduane ese wudie aha na ese wo ye nsu ese wo nom enso doctor awie ye otimi wu nti wo a wo tie me wo gina brepa ene sen wo ko ha no akopem ya mamenka sem so nipa ye nam wiasese de samfato wo mienu etutu nipa pra ba ho a sebe ke ye be yusu sei sebe aboa sonsono oni ani to di ni tikopem ha no sha hanye no san dan nani ye ne yo sha wo hwe nipa ye wo wiase a sa ne abra ba koye wo because ye ko enimisi ye di first ba ye wi ensu ye nim da ye di be wu ye nim alokwase ti sa na aboa sonsono aye sonsono wani a kase babu an ko nkofa but woni ani nti okopem no wasan sa na nipa life akoye ena me kan form nipa da sani bi a wanya bi amana boroso tobo ade etimi ma nipa bra bo wieye pa ne se nipa on twetwe nipa na wutiri mo nya den na wu nipa mobo na sabu fa Yesu Kristo so waje nkwa me de bia me kan me so twumu tan awurade wo ho otwumu tan ala wo ho upe wu mpe wo krasi woni wo na wo de ne yemfa wa wutie mi no wo si ala ni wo wo si nyankopon bia ni wo but wo man so se wo de yemfa woni mi ni awoka abrabo bia ni pa bia wo bo se wo te Ghana ha se wo wabruchi mam ba bia wo biara no kan hu se woni mo wieye ya woni yenua no ma se bi yesi omu amanone
adehye a yesie wo mo because kodu ma bi ho na nya ho no person ko wuda obi ma me da ha obi ba so da brochire efe ka nya fe wo eno ba Ghana yo ba bi e friend na adehye ye wasikafo bi wo ho mato asie ye se me nko a me fie de ewu e ha na enyina ye sie ye ba obi so kwa brochire wa ko we adima mfa na ama abrochire musie ye omo nsa asase saa nti etu amna ne tentententen a de atata so nti do osifom e number 1 osisro number 2 ye obabi edu bu aye say 5 ana 6 ana 10 ewia ne akane nyina akaguso nti ya obusa se ko ba se wa wo fom bibi nti ne yase monsole a wo ba de ne wadwira adaka wanya ne wapie aka nanso omo nso ye kasa nkrofo ye omo chichefo no adefo pa na wo fom o adefo na kogu fom nanu nanse wo TikTok a ya na wo sa no ma we nyina edume bi asese de function aba wiase eyi ase na obi je ne samba se minim so wa hu sa de na sese se wo ko TikTok pa na obi owo di pa wu a ya ho na obi ko je ne samba on ye kire cars hono obi kira bodu senwi hono obi show sampa oye tough hono hu asikafo na ho so na asa hu apremafo nti ya du ba bi kura na wo kura hia ni wo nko because o kopede o classmate bi ho na so sa ni pa na dru me bi ho a wono abu ni ho abonfia no ye bedru me bi na ono na wie ye na kwa efefefe sa nyame ye na ade edu me bia wa ofi se nipa ne ba wo no wonye wo bia na yaw emre bi ye ko baabi na adefo nko an wo bia ne kyese ne group abrante bi ba ho no du obi achi na baaye na onni binti ngoma ye die no ontimi ni bi because the classmate bi ani ho the classmate se be school dem o ohwa wo sonson no the classmate bi ani ho na no na adefo ni ba ko bi sa se bro na de edi nkombo yoto an nka bi wo se bo mi nwa achi na me di ba na me kura me ba nyina no me ho popo because my classmate bi ani ya asema ni pa na ka chense dabi emu ho abonfia na sabe nyina ete nyina no obi ni mawie ya asem e bia na dabi na me behu na mahia mo afiri wo anokwasem bini ma ne ka nya sasem na die na obi nso ba twetwe o itu ka Bible no mu a o se mu a mo sresre mu nwie ya wanga mu a mo sresre mu nwie itie woni pa bi wasase so ayaw won de na bra bo wo bo nyina ne se wo betwetwe nipa ana se ni nwa bi be ho kyere no na watwetwe ne no wo sre no ni nwa bi ho atete ni nwa bi nya dwane ni wone ne ma sebe kom de wo mu na wote baabi na wo twetwe no ye wo bi ho no onde wo se wasifie enu nti ne mera wa hye no esa mera no wa hye se meseme but ma men ka sem nkyerɛ wo se edu mra bi ho no wo obi a wawu a sebe mpradwasa ye de na to ne fie mu ekoda kome wasikafo bi wo mu wu ye no machi aye basa we se media na manson nti wo kokoto a ensem a wo a echepa ye efie ho nsem ene doso o ma hwe wiye no obi anwe wo enti papa ene ne wanya bie maame ene na wo bie pata wie no nim o ye question pa o ye ansa sese mo de mayen ene no mire se wo a wo be frɛ no busa se nyanya bia na wo de wonim wo wie ye maame ka asem kye sofo betima ka kye se wo kwa kowu but da wo di be wo no wonim ha obi betima sofo a mo hye nko ma edum bia pa ha kwantu na wo ko no kwa won ya wo ma enso bi makwa ba mo ne na mo ti dum be bi ho ma de ye ka kye nipa da sane bia sa de bia wo ye bia no ampa nyankopa dom wo sika nenso dum bia unim da odi bewu no da odi bewu ne awie no mo ye ntafo o one unim wa wie ye na unim da odi bewu sa no ma mie na woni papa bom ti yawo ehu pa o ehu papa ni ene papa ketechaw ye adwuma Friday I think say di pa bebe men kan abushuna ya enka ye ne ya ne de ye mfato wa che nipa ye adwuma Friday a na program na de no ko ponti asem bi bai se me wo fa so na me hu se sa adwane e friend pizza no
so akoto bia me de aduane ba me ma wo ana me catch them manchen ze katacho pizza no ya waka no ne bo anya den sa e great e wo di obia de wa obetima to se wo sia kura na wan si di kura me ma wo na se aduane na no mpe no na kwan na numu ana yaw me ye se obi se pizza no beto bia be na asem de na se o sa catch the pakro so mfa to aso bayre ene sadi ene kanesi wo ene sa na te de udi na wanti me no se kai mu me hwiagu me dine mantima ni me hwiagu me mammo ene ne keka ne se ya yaw ye pon program Friday katache oni mi se obewu ha komi ye program ne sa kopemeta ma ki ye bepon se onko kate wani ni wawu sa na nipa bi adwan yo mo akwa na se onko afuom na akwa adwe bobu akun no wo se me dako ne sofo ne hye ne nko se me dako me nkwafuom ne dua kobu akome se onu ankasa wo pin sokodu a wo we ode atwere ne mpoma no oda mpa no so se ya pa mpa ne hihimu ya factor ene efiri ayi no so babon no so tim dua na kono awie ya sem do airport run about na katache o si mi wo so mo nyame adoma Monday na so katache o baba yo ade a chinye se katache o onima wiye no wa hu dan so odi bewu etene wada sane a wutie ye ka kira wo sampa de wanya na ye efe susufaji hu mena na emom no ma mienu bi wo wunim ade betima ma nipa life aso stand pa wo wiase ne se wunim saade no se bibi wo ho enti wo ye onwia bi ade a wo be very careful munu nwia betra setra papa ade bi wo na yaw de obi wo ho a wan kotohwe wan koposo no wan kosofo bia ho ne nyuma pa ama na nyina che e wo kwan bi so na so te se matusala kura na edan wo be ko kata choka ne baby unyine te se matusala na obi bisa se matusala onyan fie se me hwe ni fie ne de che se e fa calculator na so kura edan okoi anokwase ite hena no oni pada sani okay ye pese ye kan se enwia ba na tonom o se wiye ni asemo no iti fa wakoma ma Jesus Christ baby wakoma hye bia ne jihodi ye nyini pa ba ko o de baby wo susu wakoma wo no ne mbu nipa na ade a wo de yo nwia no hu se ade wo ya me de ye me nwia ya na twetwe ne se bi obi a woni bie na sem ayeye wo Ghana ha okay iti ye besre obi biara wo fi se be wo de wo ye champion wo ye musa ministers ye musa president for aye nim wo mu ena wo mu wo he awie na omu nyina no mu ko omu nim awie ye ni to omu ko omu nim da omu de bewu omu ko enti wo sei na wo ya wo de wo osoro sei na wo asabe de de wani mu no awie ye no osoro unnim ye de siew enti better sei nipa da sene ne wo fa bibi to adwen mu sei ade bia de be ye onua bia no unnim wo awie ye na unim da wo de bewu sa ne no man mienu e ya wie ya asem ne yeka nenso edidi kom ni mienu akoye ntafo se nipa ni da wo de bewu a ya nka nipa be respect nipa na nyankopo hyeda na wo de sa de ne so teye se opeso hu nipa ho maso ampa ene oni obi tebro no so na ho maso wo hu okay ti e besere obi biara a wotie ye ne e wo nwom kasa dwumadie so no enwom a ye nwua assessment me boa wabɔ no yɛmfa mu aba edume bi anya nwom beat nko a enya asa obi bɛsa tie nwom no mo se obi ni mu awieye na mpɛsɛ ye busa se woni ma awieye se obi ni ma onka nkyerɛ yɛn ye bie fon la na onka se me de mini ma awieye na yɛn ko anim yaw nyankopɔ nhyɛ obi bia no mente ase okay eno tino na ye mame Esther Smith na nwom obo he no obi nim ɔkyena mu asɛm obi nim jonku a ade bechi so na se hu obrempon ahyase de a ka wose na ke hu na wie ye nanso no akoye hintasem orofo ananu bi na ensuo eto na ensuo ana eto no na nkuto wosere enkyene kai ensuo eto di akoye hu a kyere no obenna ni sisi na wo ka sa akyerɛnkyerɛ no na wo nima wieye o
na wonim awieye bi a enkwa akiri daachi asetena mu eno ntin ensuo no teye no owia beboye enkutu so ho akiri no yie pa wa bra no so no na wieye aba ama ono so enane mame papa unim awieye mu asem unim daachi mu asetena eno ti ya moma ye mmere ye ho ase na ye nto ye boase e wa abrabom se sayo ba mu dia ewiye no bopo a na koya atwetwe a amanfo bi besusu unim awieye ntino ya ye mmoa foforo bi e wa abrabom wate na mo gidie mapase ene beto amanfo akoma so na wo ma dwena awieye ho faako a wo kro ene baabi abekwa akoduru eno ene wa wieye no wankasa no si bebo dimpa anase ye mo dimpa 0551 na 31 0551 na 31 0548 na 31 0548 na 31 0355 404528 hello Kevin ye Pachai yentie wai ewi asem wo okay unim ewiye asem ebia utiwi ase wodi boni dia unim ewiye asem enti awase ode wakuma ebata Jesus Christ si ehwe Bible mu a Bible na akula ka se nipa dia da wo so obawu na so owo achiri no atamuo ma na bisa wo se utiwi ase no ade na we papa na we na se bone na we nyina akosoro no ma obuko kogu ate utiwi ase aye papa ma nye bone na akosoro a wonya paradise akọ bedamas no okay we ya asem o we ya asem pa hello ye Ethiopia Oh, what is happening? Hello? Oh, hello? Hello? Baby, I'm free. That's all the trouble. Oh, free, eh? I hate the way. I try free for the meaning come on. It's better. Let me come over. No, okay. I think you Yamin come. And what someone I walk on my TV. You president. I need to open previously. That's a problem because I'm not come. No, okay. Hello. Obi any maybe. Ave. Yay. Ave. Yay. Abidi. Abidi. Lele. Eja teatro. Dadam. Ewi ya semo. One nim. Ewi ya sem. Ofa. Ese adamenti man and son of Fidia Sano. They are near Pojay. Na digamta ka se enkene no ka betiani ye dede bo se akasa ni connection no ba na eba ti abiga me se modumura onto no producer ka che ba jo se producer kwanta bi sa ni ade kama pa on dey say no kokofu no di ne nkomo kai oyo ba ka sa men ka antoma guso ni zikura oba contract obi me we ye o diga me ka se ofutu a wote mayen ena na bia wonsem wo bi kakra wonsem to bi nipa mu nipa kakra ova nipa bi mfa nipa bi nya hwi o dabi o nipa bi kakra woni nsem a
se de na mo fomo sa mo sibika no na no sa nkofo no fa ewie entan nye yesu momo ebi awa me hu odo fa me hu ne a Nigeria me bu wanim tie yi o kira no obi nim de oba ba ba ye o tie be sere se ni o kase obi nim de ko ade be chiso do se bi ne kakra ba nsema unna wi ntito eye bunipa ye kedi payi e da si piofa na okay eye wiye asem o hello ye ni okay ye tio
be as I said, you bear one say. If you say you knew that, yes, so you did better. I rather wish that you may be a moody. No, okay. We are some. Okay. Okay. Some Cassia. Hello. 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 Mamma, Otomenka. I'm a two papa. Yenim Como, we are some. I'm a class, and I'm said, the beer was always in the year. If you said, yes, you crystal crown. What says your phone say? You need a da. Galibusman must out of you. 30 million. It is a dollar. Signing for the city. Will you be Okay. We are some. I don't know other for. I had the idea of friend in ABC. Obi catch us Santimine. Will be just Santimine. It will Jumedia way so. Medical catch or say. Jumedia ye didn't wahano. A system of poor men Tim and once it. And on the bedans from passing penny pa. Near her near penny pomacy bre. Near the amount kama. Yako computer so great day. Embracia. Okay, so person penny panoa, ye ko na ye dia ko ye nim technician for no bo ha omo hwe na omo me nsisi kakra bi mfama me wa asie ye hwe technician for no kekede ye nim ne ko akọ ye ten lo pipi was it lo mumu de wo ba no anya atena se so unsu obi fro ye stairs yi say wo ba studio ha be kana asem a orofo ya na ya ni brisem o ya na ni pa bi edi agro ento na atewo na akeka me ka me ma ha na ho ahwan dodo no a akwankyere na de wo mo ba no o masum etumi dwe wo mo no tira da bia me ka cho say suswan no ankasa no se ekobo subontin mu a asem ko ya asem o anu kodwa se na sundue ya na deba nya sundue asem ma mena maboto kakra tim se ne wura ho asem ha then so be ne den
ma me mo akwaba oba pa empom te sei ma oni so wate ya de me ma me afia bo hema ne kan ye nanso makonim o ho te sei me pa cho me ho ye ye frau sei ba cho frɛ me asana firi hin ne ba ye me pa cho me frɛ hwansuya no hefa hwansuya no ehwan ha ya me pa cho ehwansuya no okay ni ase ho pa cho ba bia post station wo no me pa cho ye ba ha nche so ye hunu tukuru no nyina oba pade ne wo ha wamane a wo de abeto so mpa se mpedi padim se yen ene betumi aboa wo me pa cho ma da woroma me ba be ma ye friend baba Musa me ne na wo ho e na branche bi bete na ho no mo woni maame bi wo ho no mo ye friend na Nahima ne branche ne ba na nyam e na obete na ye ho nti obete na ye ho e nam ebuo a branche ne di ma menti ama branche na pa bia na obefre me ba no waba mi wa na wabechia me mpacho me nua ho me se an na wa friend asoma no na ma adwene be ba me ho so no sa branche no woto no ruboni aye se so oton tramo ni wi mi nim enti ma adwene be ba ho na ta se me ba no aye krakrakrakrakra na me ni se bia ayi bi na ha no nti echire na me ti se sa enema abranche no ton nti me di ni kwatafoji titafoji na me di no koy no ho na mo koye ne lab wunse wanum nuruboni ani ni moja mfa na ni nua mo be bo no nti ni nua mo be bo no na akola ni firifie ti wo firifie no ma hwehwe na me hunu ekọ be 2 months na eba asa no so abranche no echire bla bi we ho a friend nkawa me na be pam abranche no firi yentem ho no mo nti me ko hwehwe abranche no na me ko hu no bebi a wote wo folukrum nti me ko hu no na me busa ne me ba na ase wo bisa me se na wo mafie na me se wo mafie wasin enura wo firi no ho se wo ko fie na me se na ta se akola no wa ma wa hu bebi a wote wo bebi a wo ina na wo mai nti me da me yese me gusu hwehwe no nti echire na me san frɛ na me se Otis me ba no wa mayo wase mami widanya abotre na me ma wo number bi wo frɛ sa number na obehu ba no na o ma me sa number nti wodi number ne mami a me frɛ na nipa kro bi sa me se den na me nya ne number na me se Otis na di number ne mami oho na branche mu sam senti Otis mum na di number ne mami na me se ai na o si you na wate ebo nyame adoma o chi na ebo 11 a me frɛ no nti ebo 11 a me frɛ no na o ka kire me se there be sorry o ka kire me se achuna ebo 11 a me frɛ no onye o mo senior man ba ko be kasa nti se ade a on be ma akola na atena ho na ma ba ho no ma fine se ade a o mo di ne be blame me ofie nso an me suo mate nti ade che ebo 11 me frɛ abrantie no na o ka te me se si a wa block me lie sa number ne nso Otis ne nipa a wode ma me nti me di akrokro ama me ma so frɛ Otis ne o mo kasai o ma me baba akota am se ade che 1 o'clock 1 brown no ade ne be ko abrantie no was still ma hwɛ ni ma nantia se si a ma pem ekọ 2 years ni akola no nso on papa wu ye 3 years ni me nko a me ni boafo ba bia se si a me sole kura wo me se me ye dwuma nso ade cha aduano kura ni di ya me den ma me oba no wadi mfie sei me pa cho 16 years 16 pa try na ne wo kodi what is nsem na che me pa try Otis no tu free ehwa ha na di mfie sei Otis firi me fan say satem na mo na Otis firi ho no e firi ha koye no ton no bone me pa try ade a na oton no wi ni cocaine tramo me pa try ya na enim say ade a woton no na oba no opatru ebefa oba no yonko me pa try to na kire oba no nubone ne no me pa try eti wo tu akono na oba na di na chi ana me say yes an wo ko wie na me hu say me ba no e ko sa ati bia ni mu nti e kira ye di ni ko ta afoji e hu say sa ne ma wo nom no nti wo nom ye na ni nua mema e bo no e na otu a Otis no wo ho nti e kira me ko e na Otis ni say wa firi no wo say wo ba fie na me say wo ma fie nti ai say wo di madwini di agro ma di na chi a by say si ade na say krampo last day a me friend be 4 months ni Otis speaking me call na on kasa wajina so sa na me kate e firi wo na man friend bio
na chese say no oba no ohunu boni num ti no ama said ono ate ne ho no me pa cho an 16 good years me pa cho an eno ono ate ne ho nam Kumasi mountain so me pa cho an te say buan kasa nim adwuma oba no kura ye me nim baby awo ena nim ba bi fa ko a wo hye dade ne ti kura ato me pa cho an enya asemu na what is no fa ko a wo kokko hu so ote no wako hu so oda so wo ha me pa cho wa na ote ama my mama na nam ne ba no so nti a otis ba ehwa ha no me de ekwasu na me de kwatu nanim mama ne ka kire me se woni otis mama be kasa na wa bebi akola ne hye bia o ma akola ne mrefie nkoma me ne otis di bia nso me bo mama na amane ti won to ba ne nka kura me pa cho da bi na otis ma wo namba no a woni abrante no kasa ye no wo so de ba no bebrewo ana se mete se o se wo ho so wo ho kwan se wo mo de ne brewa wo mo de ne bebrewo ana se so betena ho a me pa cho an na je sa brabo be na wo ba no wo ba no ye friend no sei pa cho friend Baba Musa asimia homete pa na je se si akwa no be mfie mienu nim tebia wo ba no kura wo me nim pa me ba de fa so didi me nim baby awoda otis ni nipa bonini enti na Nyankopɔn twetwe nipa bi ka no etu otis ne ko ene di sen a ansa na oba no ohu se ne fie ba no ne di firi mu no nyina asesa me pa cho sa tam na mu en o sa tam na otis mu firi ha na me hu se me ba no ti bia wo mu no na edi fi se akola no wadadi wan kasa wanye by ebedru baby ase de wo ye no na mente me ho ase inu boni na na wan mente sister bi wa ehwa market ni ho na midijwa onna ka se de akola ne ye no me fa ni kwata foji into hall mu na omo ye ne laba omo se o da bi we wo more than bibia ha no na wanum nroboni enna wana omo maami nro bi a me ye de me ma no na kire se wanuma ma na ye ne de etidu ode ne ma no eso okoba bi a wo enna wato ano na ekoba asa no enkawa wabo na mane se di akwa kodu no wabo na mane me pa cho nkawa me bo a me bo nkawa mane but man kire ne se nam otis ho nti na fi se otis enam maame na enam no so a obae no maame no one me ye fine nti me gina so se de akorokoro ye de korokoro na me I say otis na me pese mbe ni gidigidi free day 1 amafo ka tem se me ti ya chi otis a bebi a me ba ne wo bia me nsa be ka no na me so na me mpeni sa by se si ade aedi na se ka bon kawa mane yemfa na ase man kawa pa sanse ono fa ko a wowo ne bia bronu a wote so na se unya akukudru se obi se ho mmofra na o mayi tunu a anokwasem se waye ni nyame dwuma pa eno ti yemfa na ase man kawa pa na kamesre se bonamane se wote so ni baabi ote eno ti no se ye pe wo baba Musa wote so na se ye pe no firi ni ho me pa cho sa no bi yes sa pepepepe na waba positive amane se oba yira o e ba sa me bo ma me ye case me ye case wo police station no mo se sei me ye case tema akola ni fifi me ye case police station men sakura na me koy chese akola ni fifi wo ntwa na ni ma akire biem debi asemi nya asam ketu akura o eya asam kase pa o ma me na sa tam a wotis no wo ba ba fra wo ba no wo hu ayonkofa na nkasa potia wo ne wo ba no wo otis no uhuna say we innocent person like the way said ebu a wode mame ta anapa bia obefra akola no oh ena ebedru baby nso opia na odi safo ani dan safo nso eja akola no me hu safo wa akola me say na Baba Musa safo ya ekuta we ya wase a otis de mane say ne yira amaba na odi ama no sasa atam no opia kokuro ma wodi na chi na ja akola no no so obi beton sa na ema na ama no ni na minim na otis no sa agrofo no so mtonton nwoma no munum bio
What is Rohan and what was one be? On the in Sunday, what monster or no monster? One num say one num we no and num tramo no. Most especially or more we drug dealers and cast of to cookie crano. Who's woman be? Because woman sanko monoa or money amount for my AD. I sempa to da to me da. They see how crying a man your cuckoo. It's me a name, maybe inside the first day. My boss and a minam. Minam pa, be beyond why a chiremi a menko. Oh, my say. Me patcho, my 1 time 4 or 5 times. Hey, but a beer every say, like a 5 near yak at 10 2 5 10. Time for Marco 5. Me will be a for a meal. It obey or yata. By any back when you say, I may last our Mukuta me or more memory or more 14 years. Why were we in enter for? But trying. Hey, the Yamea or no? Me, I may enter for. Ukrusu, But you will feel. And you'll be a 1 time for penta for be a bit of a worry. I said there were calculations automatically. Unkusu yana no den. Now be worry be. Yes, producers mon frère akwana mame so be fa mon frère sa akwana mame sisi mon frère no ma ni ni nkomo sisi ya no onya nkwase asem ni jimi no fa akoda na mra sisi wono akwa senior man sa no mon frère wo mu o senior man ye wodi ni number mame so a me de wa me ni kasa sa na okan senior man hwe wo se otisi mbom na di number na mame na me se an na o se na o senior man ba o senior man ba ko be kasa nti ono so ni number no wa me ha otisi na de mame asemu ora for ye go 21st clinic community sciatica expert no na 21st clinic se men kan kire o se omo ba ye fie dunia ba so body a omo agye na nya asem keto akora sa na 21st clinic se men kan kire no ne e from aye biafo chance de wa ye bi pen no de e kire o kaso be ya ne enyi na kinyi 21st clinic se sa sciatica no de wo pasi etu ase de ye omo abibi dro no de be kan na nyoma konkai enso de ama sciatica no omo betu ase de ama sisi a na wodofo tu se du ba bia usisi ni oya na e fa oto no na akofa oto ase no na sania fa usiri mu na akokom na siu na ase se wo se sa de no ba pe e sciatica pe hu dwumadi na adwuma abedi wo hen 21st keke na beba na fom do mu fidie na fefem sciatica na omo de aduro ma wa na ho atumi ato yare bibire biada 21st keke betumi etu ase no de amawo orofo kumasi ahwa overseas o adabraka woni sompa tv sompa fm na bo abrusa kromu obo ase cancel quarters call junction obo ase do me market ube hu na wo ho sunwane kranza tachima 21st kene ko sinyi minie 0540311311 0540311311 one of what I go heba me chen capsule se me kan chi na anwumire se hwe wo mo ba ye no adwuma mo bo no ene wo manfo mo no mu nuro pa agye wo mo bo mo sem hia no enya asem keto akora bema wo kwotini ntimi mmirimiye wo yom se bema be se wo so kwotini na ntimi se mmirimiye na utumi se udi shemu ana adwo a asem asi question mark aba ho orofo petago heba Mr. Capsule bi numbi bububi nyoma be konkan libido no oba bema watenka no ewo fom baby biada infection no ha adwini bia no orofo ye no tago heba Mr. Capsule bi baby eton no tu niro o man gan nam biada wo kwa obenya bia to 0243228296 0243228296 ye konye ko petago heba Mr. Capsule bi orofo ensuo no toto na nananum akuafo se nsuo de ye mane ntongu kwa pe bibi fa hye fom ate orofo omo ye patra so bedua tomato suo makoni ye friend say enyadoa ne enkruma no enyina da no orofo OCP fertilizer na meka fo na yama wo na se OCP fertilizer no timi no paade a orofo afu bedi sika wo afra se no boka eno ti na afi meka fo OCP fertilizer de ama se fa no eye wafu na fa no egugu wamfudie na se ne beso doso no atumi ate na bribra OCP fertilizer na meka fo nam de ama agrochemical biada wo man Ghana biada no
okwa ubetumi enya bi ato kama pa na agriculture officers no so wo a obekiro kwankora obetumi di OCP fertilizers no enso egu umfudie no ase na nyoma konkan enso de ama wafu yowe mu no vigi studio se menkan to so aponto nya badinto ne yiyo no ene na wotwe dadie no nyina da obenya photo anase video de ama wo sanse video wo use no anu odene papa no vigi studios se menkan to so woro for se koba ne sa dia yemfre wo mu ahoma wi so 0574715778 0574715778 Malama Basio Kokroko Street ni so pe ena owo ukon kranya obehu wo mo sei enya asem ketwa Father Martin Seba Mesha dodo no afa nu Roma Father duru ye de gidie na anumo orofo ye bompa ye asre krupo twedi ampon said ye tro no asia kan no sie di aduaba no ne de ahaban no esa ye ho yade de Roma Father duru na meka fonam de ama ye de gidie na anum fa gidie taachiri bompa ye guso na nyoma nkonkan enso emfama eduru ba bia nyojo ya de stroke no ha Ghana this year kidney failure anoso ha adwenen ekoba no saa no a utumu se wo honhono wo na ase atata umia wo nan no se a na atom ya asempa duru ba bia honam yo ya waye mmere eno ene ye kanfo Roma Father duru ne de ama wo worofo se ye pressure se ye low se ye high diabetes no so eno so ha adwenen eno so ya anoda ya de kwankro biada yempe faramate Seba Mr. Roma Father duru no bi yemu bobe yentwitwa bi na nyoma nkonkan worofo po ho duru yo ama me ne wan se yade nipa benya wana ye yade kro ya eno ntise pa no duru pa dia Roma Father duru na me kanfo nam de ama wo ba bi etonnuro o man ganam tu no okwa ubenya bi enso ato 0247919122 0247919122 Roma Father duru na me kanfo na me de ama asemu da bia media futu sem edigu apono so edema mabunu aba aka bai tan so tie bi no de saa no afam tete wo ma ka we kie nkohu we ni bio ayonkofa na amana koba saa o na ma me na dwekire ne se abranti obefre ne ba no sabia ku sabia nyado oyini papa menka no saa nanso so no wadura no ho dwanten nanso na duru ba bia ya pataku ngoma ene ni drops abrantie no saa time obefre no nyina no no de ni wura no boni eno ti ne mire bi mafutu sem amede ba fidie we so se oba bia nye boni da ewo no boni ho oba bi obenum no boni bia no na ye na damfo be man the boyfriend ena introduce no komu ya semfoforo ya sempa papa ya sempa o me wura ho papa na ye pe abrante no se ye friend say Otis emse ne no bi ewo ha ye bi gumpa wa so yenkone kotie ne nyansa sema o ka kire maame no noki Otis. And some more can you Martinina? Say, Unim Semijina so.
nti sɛ ma kanyina mate ɔkyena nyame adoma enye zongo mese molo market nti kyena yehia wo why ɔkyena yehia wo molo market why odi oba wo so odi also Mr. Frank nti odi oba hwɛ Frank Mr. Frank ai nti kyena ebe hwɛ why kyena etwa be 9 to 10 why 11 what the ɔkyena bɛhwɛ yo yate yɛbɛhwɛ w'anim yɛbɛhwɛ w'anim okay ewiase nsɛm dɔɔso wasɛe akɔlaa na wie ɔde na kɔto no bɔne mu awie we kura meka no ɔsɛ ne wie ye no sɛ tramon ɔde ma no sɛ wi no ɔde ma no sɛ cocaine ɔde ma na ɔma ne bi firi bie mu Jesu ɔno akɔpɛ ne sika na ɔde aba tobi wasɛ na wie ɔmo formula ɔmo use no ɔmo ma obi na ɔmo introduce komu a mpempi no sikafo ma na ɔmo de saa de enye wo mo ɔmo nya do ɔmo wura mu wie a afei de sɛ papa na wo sika mantam hɔ kɔfa papa sika ne bebe tobi no masɛ wa wie ɔsi emfie nan afei na ɔbɛhwɛ ɔba asɛ ka ɔbɛyɛ hwehwɛ mu a baabi a wɔte no sɛ ensuo da hɔ ɔman kɔmfo wɔ hɔ kɔna kɔpɔ ɔba firi hɔ awerɛho paa o yasɛm ɔmra samota se na nyubɔne o nyubɔne ne hu kwa kora ɛbɛfa so a maame ne nsa betumi aka no ba ɛyɛ asɛm o ɛyɛ asɛm mewura ho papa saa nyoma we nyina no eduru baabi no sɛ wo yɛ bɛma na wanhyɛ wo ho den na wanhyɛ wo ho so a sɛ nyina eduru baabi sɛ nyanya me kora na na wonni pa afa saa te bia we ni wɔ namfofo bebrɛ mu wɔ mu aso emu sa sɛ nnɛ de we Nyankopɔn ayɛ ne ma we ko bo wi so a me meka kyerɛ me sunsum sɛ we me no ma me bodam ɔmo no ɛyɛ asɛm o ofosho ban sɛ ana homete amfa nkyɛ kɛsɛ pa nkɔma ahembrɔnum si ade hye biaso iku a yate bi wa manone okay ebi so ha ti kasa ahembrɔnum a si ade hye hyanka wrade sɛ saa no ma we ya brabo isi so ɛyɛ ahembrɔnum yɛ ne yɛ maa sɛ ohu bra we de Nyankopɔn o de kyɛ ya nye bi da nti ka ahembrɔnum sɛ ade hye ovo maami obatra ha yaudi a wo di nyina no o hwɛ nanim kura wo hu unse oba ekɔ saa situation ofo nye nyame a eden asɛmo ya ye kan saa no ensa tramol cocaine saa no manoma na edezi nipa no se nyame ampata na oba ko hye bi mu a to get so beba back na ano woten kwa na futu sɛm a de ba yɛ sɛ awie obi nim but obi kɔ drug mu na awie obetumi access no ano woten ya se eduru anadwo pa na ye pon na bia ya na tam ta fast town ma kosi wa yake wo se du anadwo yi na se nsuo tɔ na yaw ana nsuo tɔgya na fa hɔ a ɔhɔ ne hu nipa condemn nipa condemn bebia nipa dasane ya nyem no awo na boso men kono maami wote an nso mote na kɔhwe bebi omo deda emu maa to ma ye e watch town na no ba ko anadwo breseja so de kɔma hwan o eja o em said that we amanfo table no wachim na nsu ato na so na konkomua wo de kɔ hia na dwo no yaw de kɔto ba bia no pa wato aso chesa ya taki na che no etisa eja no ba ko bi ma sister bi wasafo friend sister mo ton mo na odija ne ba fo so ese woto wo so ntokura ojan kon so me se to
attacking action o pesika kwa kotwemi enti ya wokɔ Ashtown sa ayiwo no your friend saying condemn one na ya uhu ye nuanom ye ofasefo na ye nuanom ene ye chese emum makra na na homte ya sa situation we obi komu bia yaw to guess opportunity na no anoden enti ya na se obi be fa obadi wura side mu a heading but ede na yebeka eno na ya na edi tufu se du me bia yawofo no we anyame ampato bebusa se na wo maami ebi kura wa na wo ka ho bi na maami chese de wo nwe no ene adwen ma ya wonna me no ka se me ko baabi obi bema abamu a wasi so maami ka se mtwe na wonte ene wa maami akobo ka get to 200 million old currency because of so ba okofa no a wabu oba ne kwase a ya kwatena so oba ne se wo di ni 200 million old currency because duabo o chaye kwa dane maame no ni mu ho hwi wo o tede baabi ne ba na koka beka no o be hama ne ba na ko situation maame wo mu a wo di aweho nya o kai aboso men kon se wa wo ne ba ne wonim ne ba no situation ne wode ne ho abo nipa bi eti so bi betwe wo ba de wo situation bi ma yawo to get sa kwan be ba out na edi ho dan man kan cho so no obi num sa no gya ya ne ya onu obi num sa pa na one ne te ebi a sport baabi na mu twa bi na wo di asa no no nso di asa yaw na duru mebi wo so wagya ya ne ya de bia ko to dwed ma sa me nwen wate no awade man sa meka me ho bekwa kwanua na ede enti odo ankasa wo wiase no e wo wi gato odo pa e wo wiase omo odo chen krofo bia wi eni betramo no sad no o de sika betwa no ma half no so afa half me nwan peace woni bi kura kwa otwe ano ama obi saa na petition ba nso te a petition ko ho o to o me nwa hwie because ne bo nya de bia ani nso fite o hwie meto bi aka o hwie wo de saa na wa me na woko eti ya na ho no obi wura ho na ya na to guess obeba back no enye easy ye won krofo bi o ma try se o ma no enkomba ma nkura na bafie ye krokro wo mu ye de o mu fa ha ye kotwe o mu nsuo afiri o mu da egise nyame bam mako na ta survive eduru me bia me obi anu onom nsa obi ye so be ma no aduro obegya nsa nom ya ohweala wo de ma na obefe saa wati magya ya kwa akira na bia 2 months 1 month ho no asaka ja ura sa no ma buburu ne sa de na ya to gesa uja back no enye ize onyame na nipa dom o ya semu ikoja madafu bi mane ko wigato na me kasi nyame na nipa dom me je onyana me na kokomopo because no just scatters ya chemia o de na koka se me nka ho na wonka ho gina wo ye den na madafu ne twa o gogo na ntwe kaka na me da bi me ntwe bi da awana ngofo no o unya chef kura ye hu ni so ye chef pa o na unti ben twe kakra mo kasa no ya mo kasa no so de wa ye ya wo betwe eme bi me kotwe bi me se me nante be je na memere ya o ese me shelen me na kokom puse che koto de hu me ntwam me maso gbona ade bia me ye bia ye bum hey will be on we no mtramo especially we and as say no we ne so mu different so unim no obeje wo yere ana otusi wo yere so agya ne fama no ade obeye wo no it is ana omu ko wura mu a omo te de bi omu san ko omo ko situation fufuro to guess wo twe na dwen pa mana ba do hotel mu tabi eden because ade bi omu ye bia no omu ye ne say sebi adene ye omo de bibia ye bum o kan sama kire wo kan bum o didi ni bum o nya sebi o ba no ne have sex o ye ne tese mi won ntwe won tia sama se e wo no ma bi on most of them mpentokwa nso o mpentokwa obi a wo twi bia no o mpentokwa obetima trase din ade bia o ya esre na se sebi e bia no sere
obesere saa enu nti so mu wura sai ni mu na ye na ye num bi na ye ntiase no ya na ye feel bad mo but wo no so do ehwe wa wonim so ye kolo wonye rastafela to wo ye kolo ja rastafela no ani tise akase bo dasani num chamo pa wo didisi ya na ni tiko na ntisi adwane ko nti wonim nyansa wo wura mu eden ba ma me ba be hye ni nkrane wa ba fie to get say nipa na wa be fa akwara de ne kono Ghana ena ufa wasem bi anya ba bi ye kura na maka cho say ye program ye nyame ena ya ba mumu because we do baby a na so ye adwuma osompa asempe nipa na bibi asi na du ade ye nwan bi ye wo be ka sesebe waje o madwuma ye aso sebe mo shatal tuntum ni aso ye fi atale enso ebetima ka wa mo munam nyana no police ni bia wo che me waye ayi your friend say na me paper ne back wo aso ame na nu mutum o se mo nsem trofo munya ye ne amode ye nyam se papa nyanyam bia de na waye what udin e wo radio so da udi asempo wa che me ade de opeso ka che menye no ni me idi anu na woni me idi anu yi ne kwa so a ya ti asem ye woni me idi sa de anu ne kwa so a woni mbedi an na jisika sho botom de an nka jame ma menko ne mum tumi fo kasa kire me se opani paper no ko ne kotwa na asa kire me kwan no kan mum ye better than say woni me di anu sa sika na woje no na photos na da woni mo no sika ba ne mfaje dama blocha develop no but o kasa de we ya prince for dibi entini ya na mfo no mo pa ba bebre enti ase na no ba ko kanam se opani mo ankasa se mo yidi birthday bi ni ade na e bo maba so nipa so masisi ni mo da so no de na mo sere yenka ho bi enye ye o ensam trofo na ye dwumadie yenka ho bi a kaga na nka senki o e wo kwan bi so because ne nipa bebre ne timi de o mo sika de kofa lawyer sika no kwa wa na da kofa lawyer na no bi ka ye ne enwa ba antena case nam say yes o boa o yade ye nwa ba no ye bona ba so o yade said a man for si boy abaso voso na pamfo muso mo yade sanati o eti se yenka ho amwa anokwasem o eti ya na nipa bi ntie ya sam kakra ene ente na se be case bi ba ya judge mu a e ka chere se da bi ko yi asam ni free court fa koma radio for judge mu na no wo ka otu obi fu enti no ma bi ho na nipa na e won man mi aye stubborn eti ya nwa mu a ya mfa enwa nyima mo mu a mo ba ye dan se asama be wo bi na abefa obi ba odi na ko Russia situation mu na nka hwan case a kama mi no anse wo ko charge of na nka ya hwe nipa no ade na obofo obi ba because ade we ye bo hu dawuro so charge ye ko bre we san so mpafen de na obefa obi ba na de na ko hye gato de ne ko sa situation na ya che sa nipa no but na Ghana so obi kura twa osika no ko police station obi kura so mo abobo na wo ko police station process a wo be fam no wo be jama naka no man can jiwe fafa ko hospital ko hu doctor o ko doctor so no ebu obebo no enti de ya na se no jama na ka wabu afa no wadi na ke ko no ma bia straight a ka ho to beba de na de bi o mo so na broche ya ni pe tempenten kwa person mo kwa broche ya mra se ya o nye so yi se wudi wade bi bedi obi enti ya no obi nti Donald Trump amanfo ntena se but kwa be so openi kro yie wo te ga na wo gensi ni se do ye nye na wo de ompani fo ye okromo eye ka wo dwane ente no ma bi ho no mo a Ghana system we ma me ni kwase nko hai enkenya na yi no obi abefa ne ba e de na ko wura situation ade so ye ebo hu da ro senye ete se na no galamse asema na ye ka galamse senye wo so ohini bi so ejisika ma obi akotu na wura asem papa ikuo be ni ete no ma bi ho no mo a me se obi de uba ko wura situation bi mu a me se wan hwe yie wo kura ba fa ho awu agya kwada no maami wo dwene sanka ne madoso anso nwa na ekọ ye de omo kwa didie no se no mo doso na ba ko irae ene kura se ne bawo omo ka na ne banka no oja dodo ni nyina ho pe ne ba de du mebi obi be ka se ne ban ono nko ane ne ba dabi wo yo ba tan eti ya obi de uba kowura na wabusuani bi kowura situation e be sra wofo no akora na start se wo nyina no ma bi wo a entempa na yentia no no ma bi ho e ma kwan ma jata bi mewura buo num e ma cheche wo mu anko
se jata so aboan di ni wuran mu pe okoche ne kwan ye fa so chenam onye nanum ye ne depese krima sama ba odi bia koka na no eno hu ye nwa man mo me jonki ni a hu a oba besia pa hwe ne 19 a ye rere betimi de asimota edan the 19 say onware oba o onware because sad ni nsuo kan wa na eteko ne bo nso ode tide bia no mu chensi sa no wo ko no mo twan kwasa sam sa eti yaw maame na sɛm no nyankopɔn mmerɛm na yɛ mmoa ne yɛnyɛ deɛ ɛbɛtumi ayɛ biara na nipa no wobɛfa akwadaa no wo deɛ maame sɛ ne ba no sɛbesɛbe wasɛ kora na ɔma no hu baabi a ne ba no ɛdɛn ɔwɔ because broni adeɛ sɛ yɛ a ɛgu pom obia ntoma ago nso ɛdɛn ɛyɛ nade weyɛ kan obi gyina baabi bɛka sɛ ma awofoɔ no ja wo mo na ɛyɛ ɔma sɛ obi wɔ anya awofoɔ no pɛsɛ akwadaa na nkasa situation akɔ mu obi ne mo obi a baabi a wɔkɔ ne nyɛ ne maame kan wabo ne maame na bɛ ne na maame akɔka na sɛ ɛnyɛ bibia na ɛyɛ awofoɔ no ya na de akɔhyɛ awofoɔ na awofoɔ no mu ja wo mo na sɛ nkwalaa no yɛ wakora bu ade ne ba wiasa ya wo bra na wɔnte wo bɛ ne dɛn nti ya adom nti de bia meka sɛ o manyini a susudi amanfoɔ ma o manyini atam because omo na omo yesa wo kana sem na omo hwate sese ya wo fasefo na wo kan omo hwehwa na omo na wo kan omo nyini pe omo akota o maame achi nanka afati agensiw nya baabi kura na nti eduru mebi ho no mu a ya na enya awofo no akora bu na so oden na ma ne hye gato efie bibia bi yente etia no owo bibia bi ofie wo ne dan ya kyese sikai ye ma ne sika ne ade so de akota gato tu mebi enya awofo no tu mebi adanfo bone ti madanfo bo so ma ne bank boarding school busan sa dan ya wo hwe ankura ne ye no motifie krampo no ene ye dan na wagya ne freedom say na no menam KTI ho waye ke ho mi sane ba na me ba adwuma biti se bag 10 nim say the bag is everything oh another one 10 se wo mu dwane supercars fo mpani fo me ka kira mu muntie ankwala no mu dwane free omo bu wo omo hui wo atiesi kwakwa eju ba bi sa na me ofo so aboaji meyi mani ba fa nim so oyi oni ne to no se yo say ya na edu mre bia ya se unim so oba wo school unim so oba wo school fe kwa wa fa so o tisi e fam wa pe no start so ro ni uniform no di fiata ale sheye na fa no woko wa tiesi akọ nso unim so oba wo school te madam for say o man e bank boarding school because the one ni tifie kwa one ne tekwa na ye den yo mahurihui wo omoko ehwe omudin saa na msiboyi wo so ba wo boarding school hwe kwa onam so o supercars me say wo do mo pa wo mo ma atichafo ni bi enye te se de wo makota keti a wa ni so hwe wo mo boga huri wo sisi form wo mo di kantankanta bi age ho o mate no o hwe wo no adu so mo na tap wa o ka fa ho abra katachaw enya ne ba bi ko ye ko asokro mampon katachaw hu se school bi wo minim wo se school kumaka na yati ho nyina no mu huri am say o ma huri ama ayi no won bi ho na ye tokuro tom tap sa na msi wo wo so ba wo se school na me ampata na onya dafo bi to de ni ko wura sa situation mu a obi ba wie suku e ka oboye akora de ba wanfa kwasa wanfa de papa bi amafie nkwase akasa nko mo kasa no bebi on trouser dani omu tirinwi nsamfun saa asomade bi sha kwase asam saa idi omu didi nso okay enti yaw obako sha situation okofie okwa bontia to guess obeba no enye so easy e mami na sem no eya etesesa be obawu se wo ba no ko sa na hu no wo ka asam che na ntia te se wo ba wu dume bi a ba tan bi kura de ne ba ye no sanka kura na wu afiri su kura nko pe nye sa na nko pe o but sa na aje no wo hu ne wonye ye ni mo ba tan bi a ne ba na ma wo bi anya ni di natem eti e be sre awofo no mada roma yenhwe ne yenso yemmo ye homoden wo kwan bi so na yemfa ye mani nwura situation bi ma omu so a sebe dua flower ana udua na se ba
na se chia ya nkola brem na yetene no anokwasem nkola brem na yetene no mani straight esene dia se o mani nyini na chia untime ntene mani because aye kese to bele no watene no sa na nipa bra bote to wo akra to nge ekwan bi so ntete no ya na yahwe tete no so kra no ya na ebi obi ho onim se bro na ye tete akra da bi eno so bro bebebe kra ti ma akra so soro enti ntete no nya se ntete no ntete ye wo different style de tete nkora e wo kwan bi so minim papa bi obetima ha na ni ache ne ma de wo ye obejai sanity enti de be se maami abehwe ye but ye hwe na ye mo urade mpa na ye ni asofofo nso ni nkomo na ye hu kwa befa na mom nipa na obefa maami ne ba na se ye ne ye fight ni hu bebia ni sa nipa no na ode maami ne ba ne be wasai kura na onfa ne be hu kwa befa so a maami nsa beka ne ba okay maami owunta maami kan akoma to ye mo ate sanse sumpa sempe nipa no ye die tim ye doso metumi aka se enkosi bosum wi mpamu bibia betwa ukofi abre fasan da ho se memfu so aboage menam kan bosum wi mpamu no akoda na ye beti saade na wo omde aye na firi nani so sesi a mete ha no oba no onimade ne ton pa omugya ho ma na won ton no dodo no a enti no mo se se be kwan se obetena ho anaso obeba wo a odi dwa kese ma wo mo pa wonim ton enti no se obebusa na se no pa de akoya se foforo de ama wo mo nanso so no de aye ata na ni so no ye wifi ho a na ni beda ho ye power mema number bi ni a start di ho komo wate so mo di o mo se adwa no mbedi a se asempe ni paye kura na se ya mfoma amfa mbra kwa so amfa police asemu a o mo di o mo toto o mo panko mbehia difuo na ye nwa ya de krofi akwala na ni so na wotu mrefi wanka sa te wa da ko bonso no apie onko ba bia bi wate but mama yaw ye be ka che mama nso ya futu ga benje o ha ha pa so sa no mo ekum nipa enkura no se wan hwe ye na odwene we hu ana wu a mo maka so wa ha wo mo enti mo akoma ntofo na ba be ku ama o mo maka na ese supa hi pa udi arewo pa wan hwe ye no so ebe ha dwe how manin how o de be hu de be o de din san krofo no so o mu ya wudifo o mu nkasa no o mu very dangerous koma to ye minim de ti amekasa minim ba bia menasie san se ni freni o kaso beto boabowa ene nice bo so de koma to ye mu ate na me fa futuo ketewa bi ma yawofo nom se enkwada bia ususu se o mu ntampia bonten na wo mo ben wo no se dia asante wo man be ka jo se akukọ ba wo ben wo ni wo le dia bebesere no se adamfo bi babu awuram se ka am woni ko ho ntemo a busa asafo na kura no na setetea no a ebi kura ka kan no kura na asem kire on tempa no a 0554 na 31 0551 na 31 0548 na 31 0548 na 31 0345 404528 hello yeah awuri kitani asakumula nyenti ukatachi ugo enzamo koso Ghana ho anyasa mkitwa ho na omata mwase mo kan se kasi fo nguruguri o je se na san ni ya nguruguri o ma ya sa de be 14 years ase 50 years to na mehuli every say de dia mo eni ya gwa yeso mo bi aga amre to ha awu pe na ko kwa school ma uti fie to ba school mo ba be school ono mo ni acha ba pledi school for na ya to na o kan se no ko se si because you know happen o bi na wo ni ko ko si na ma so ko na ba na Ghana police for no o mo ma ji say check it no ni abra mo so ngi packet so mo to se no mo di bla ma se bi ni say si na wo to ko ko se chen for wa ko ja wa je well ni ya asem Ghana de ya mo pa ti ma no fam paibo that's it. Okay, nyame beye one shebrese sa. Eli.
Maju so eburu katachi baby afrefre wudi. Me am katafi tano so fema de pambo. Yentie we. Opanyini ni papa no kasa ma kasa pa. Ya dana sini futu odi ama ya maame no ne abigafo nyina. Kaso me ka na me de fando do na so ko aban sabe teacher for ene aban penifo so. It is a sabe ye mofra de tie wa ekurase. Yin jumedie ne teacher for di wo yen ye mofra se ya brabo. Ano kwasem. Ene ya say abofra on the right. Akwa ko school en fa banka no. The classmate in the school by being for camp. The classmate by Kwame in the school GSS 1. The classmate in the Emma, I didn't go back where the classmate in the classroom. And I'm teaching you might know you a more fussy about the winter. Now, you would teach a form, you would teach a farm and but then I over Conona school in teaching graduate no move. And I'm saying more about with school beam. And no, the man, in your name, could be more cost out to be animal. Yeah, can't. The papa name of a foot to name of an effort for near papa, so called, to be a bumping for a mafia school and so. Number the points on cabin, my discipline, less school. The mass discipline, less school. The discipline, but school as a teacher for Tiam or family school more. Don't send the teacher anyway to go here or back in the Zoetia. Medase. No, okay. Assemble. Hello. Baby, I'm free with thee. Like a frame of Smukaze, I just. Yentie way. Would have Mr. Mamma on Canon and Akumatune. I said about Okana, a name Colana Bana, you would for beer or Munti. I am called one of me free back. It's there, I about an air, Alphonse, but you will say you won't do on myself when young Cormo, and so I call you and send baby Mr. Mamma on Cana Quantina. Maybe when I'm saying, baby. Now, Mama Bajuna, or my him, I catch you. I or my henny and so or sister in Yasam Kitwa or sister Matty, and Yaman come. No, okay. Some for fro. Mamma, come out to your mwate. Now, maybe be a maker. Say, Kaube jail sooner job of 1 a day out ban of baby. Hello? Oh. Mammy. Mesro say ye brena so kra ye be kwa ne sa hello obata dia koba ne sa no ohia mbre kakra na me ogidie se mami ono so ya ata he ono ne ne bia so oba wo tutu tutu okay hello Utimeka. Yentie way, Katachi. Prince Malik in the Madrid of Monquanta was Montonia. Okay. You saw Branch and Mamu woman, and Branch and Yaka Bunga, Mucha Branch and Farm, which now, or what a Paracha and Prince Malik Matra. Okay. A branch and a Casano. What Daniel Branton any Eddie free it's a bad thing. One no case, so pursue who the banwa, send him put them or my comfort, go my comfort. There's a son and a get to pan in him has Sahano tongue. Some man hoping, and to me Busano say, baby, I will turn a one or that's what Tien was I. Okay, and Tinyamia don't want. You be fitting as here now. You have penny banana kwa mano. Okay, aha, and some passing penny pano. You did be saying, "Yami adoma watching you fear that." Some passing penny pa. You bet twice pa. Now, yes, so dear, go Cedar Worship Center. Cedar and a dinyamia semwa. Emu champa and so at the airba. Or for Yamia Samna Eko Krumuti, Usa Hombopa in ye. So, was right in memoir qua. Also Cedar Worship Center. Na church and na treat papa
wɔde ɛma ɔmanfoɔ da biara no Cedar Worship Center na sabri oba na wɔde nyame asɛm a emu ehwampa ofosu abɔgye me ne mapamfo ya kra mo yɛkɔ long time.